Yɛde ne kyerɛ Amen Scientific Herbal Hospital. Ghana awoka Herbal Hospital sa akyɛ yie wɔ Ghana ha no mu a. Amen ka bi. That time a doctor also a chamo a honum no. That time na Amen mo yɛ adwuma. Nti ono de haba sha se yɛ adwuma nyɛ ne. Onima na anim. Ono tisi ngura mo onima haba yɛ kora betimi asa yade. Haba ne o bebre. Ba na betimi asa yade kora na ha no. Ni obehu atesa haba na yɛ asɛm. Doctor say so atas. What about called here? Na Amen to say. Amen Scientific Herbal and Alternative Medical Hospital. Apomuden koso. Se say pagu akwam. Tinyame adom. Bibia da so from. Doctor so ho ye. Nyankopon adom. Ka chen say the message so ya ensaka. So so no pa bia no Quran recitation ni afutu message do be ma. Yes. Yeah, then as. Yes. And pa idea komo na Amen Scientific and Alternative Herbal Hospital any atwe ho komo. Yo, mini am say dey kan e da wase. Na ya chia wahwefo ene Ghana fo nyina. Na ne Amen Scientific ye won hwehwe from kokura afutu ana nkyerɛkyerɛ fa peptic ulcer disease ho. Na before that no say yeguso wo Ghana manti mu. Na Ghana fa ho de ebosomi ni nti Amen Scientific de hwehwe egu akwan mu se obi biara mra emepi mu Amen Scientific. No ono nso emeje na pomudin ho fa ahodie esan say apomudin fa ahodie no very very important. Obroni beka say health is wealth. Say apomudin no eniwo anenkoyi a usi dan kra na wako na waba. Sure. Na usi dan na wonya bibia ba fie. Se ko ba ne sa na problems no ya adoso na efie kra ya agija. Ti Amen Scientific den hyehyɛ sonko agu akwam. So bia momodin mra emepi mu ewo ya so ye. Ne mboa no nso onya apomudin ho fa ahodie. Na say yehwe bibi te say peptic ulcer na. Okay. Ade ba ko a di omanfo ni nya pa. Na day in and day out no. Dwa na edoso. Dwa na edoso wo man. Peptic ulcer. Peptic ulcer disease. Na onya te ulcer bia na che say ekuro. The peptic ulcer no na che say ekuro a aba yensuno ahodo ni. Ekuro. A aba yensuno ahodo ni. Nso emu na aduane nam. Emu na aduane nam. Ene kura ba ho. Yes. Kobani sa na che say o ha na no ya edin. Nse nipa bia odidi wi a odidi awie no aduane na fo wonum na fa ominem tu bi efe no esophagus. Okay. Efa mu ansa na stomach nim no gastric mucosa nim. Na namu a kofa onso na edikan duede no nim na small intestine nim ansa na namu ama de papa wo mu no a ya digest no ya absorb. Okay. De enye papa no na large intestine nim na pie abate se ajanan. Okay. Enti sanso no na mu no oha obitimi ba na mu atuetue. So ohwemfoni ye da ho ya na che se oha obi aba ama yafunu no emu atutu tokuru anase emu ayekuru. Enti oha na aba no ebetimi aba ewo sebi esophagus nim. Eba ne sa type no ye fe no esophageal ulcer. Okay. Eba onsuno anase yafunu chenchemfuru na ankasa mu a ye fe no gastric ulcer. Ansana eba first part of the small intestine duede nim na ya fe no duede na ulcer. Okay. Nti nature say ulcer no ahodo miensa pa edimu akotene eni. Yes. Okay. Eti obi bisa say die na mekwa akofa sa ulcer di aba. Me dem nsem yefunu de me didi de agum. Yes. Die na afem to na yaka chem se kura beto me nsuno mu yefunu mu. Say ade ba ko ewum ne say nipadua no se udidi o wan didi o ye produce bibi efen acid hydrochloric acid HCl. Send ye beya ebeboa one eku germs moawa ahodo aduane ayedi na bia ho nte eboa kunu ene sanso boa speed up digestion. Okay, so udidi a say aduane betimi ayam ye acid ne free ne padua mu no aba no eno ane gu say aduane na wadi ko yem so na ayam no aboa amna yam ye with the help of enzymes pepsin ne de akeka ho afia no koda nchen a because acid ano hyepa oboni beka say acid is very corrosive. And this account who etimi wa wo enu nti ubo nse tumfo nyankopon ahyeda ye yafunu no na ode carpet bia same. Okay. Eno ne ye friend mucosa lining. Nti ubo nse yafunu ni mu no carpet bi same ebeboa
na etimi contain ade bi ano ohye bia okay say acid no aduane a yedi na ehye nsaden ano ohye bibi ano ohye bia ebitimi enye ohaw e wo yefunu ne so no saa mucosa lining ne contain no enti yen hwa de obi no wo ha sebe ne de no mucosa lining very thin na chese mu oha ekoba ne saa na acid anasa ade ano ohye kakra bi kamu a bonse timi wa mu na mu akoye kuro okay ye obi no wo ha ne de no acid production no e too high na chese ono no acid no nka normal range also produce no even oye mane bro so nti wo produce mane bro so saa na especially when say ndidi brano a nyame amo acid no benya direct contact with the stomach lining bonse afi etitimu na say ebeti any carpet no yes na akọ ye funu na nkasa pepe that's continuous that ndidi brano no sa pepe because acid in the bia de beba yes you control acid ne breba yes de bia beba de bia o se beba nya bibi sudigu say ye aduane na timi yam ne ntem yes sa meto aduane brano a ebetete carpet na esim no yes eti ekusu baako mienu miensa nan kɔ no na afa tete na mana kɔ kaye funu no akɔ kaye funu no na afi mu atukuru nti sɛ wo saa yɛ saa afo ni bia wo produce acid ma ne bro so a okay na yɛ sɛ wo chance sɛ betukuru no very high saa nso na also wo ho nyinaa no emu be say 80% okay caused by BB friend Helicobacter pylori H pylori we dear or bacteria organism bia saa bo ano so oba oni padua mu a oboa ma oyefunu nim tukuru ntem okay so ansana de to so na ye obibi a ye friend no NSAIDs non steroidal anti-inflammatory drugs say no no bi te say aspirin okay ibuprofen nom na proxin nom ne ade so you obi a otai fa ne bebre a eno so increase your chances say oyefunu nim ebetukuru na ye say saa kwen enan we nyina nipa da sani ebetimi afaso enya ulcer it is a menya saa peptic ulcer ya de ne bede de yam mahunu se ya de bi na ba mni padwam say unyanya ulcer na say hyase a hyase a ifre bibi gastritis ne say inflammation of the lining of the stomach emutimi honhon saa de akanfo twifo beka say emu abompumpunya okay mu honhon saa pe na afi symptoms ba ko mi no hyase e dedi nti wa mpɛ ho asɛm ani na nya tukura ɛna nneɛma bebree de di kan otanya pains ɛwɔ yafunu mu okay ebinom de no na ɛtwe bo wɔn kokoso saa flaring ɛtwe ba akokoso saa ebi so obon saa afi na afi wɔn bo hyehye wɔn wan we obɛka sɛ heart burns we nya na koma no efre bibi ged gastroesophageal reflux disease acid no froba esophagus no froba soro nyame amo ano ɔhye ne nti na ema o saa burning sensation no eti enye akoma ni mu enye akoma no eye wo bo no so eye wo bo ne so ho okay e na ehyehew so hu esophagus nim na ebi ehyehew yafunu nim no ehyehe froba soro okay nti afi yafunu nim timi ye o ya du ba ebi mu hyehew afi wan hwe ye bi o wa na afi obofunu abofunu no timi ba na afi omu a ofe etimi ye na aye kese nti obi o ofe a obehu moja wo okay ekwa akodu ba ebi afi de na onya diarrhea yafunu no aduane to mu ano orane yo saafo ni bi so a ne de na especially gastric ulcer no ne de na kwa akoye kese ama aduane to ne yemu ana ne yem ontimi nyina okra ti sa no je so okon ani musa fa bibi tripod position tubo se yefunu ni ntiye ne ya afi de na onya diarrhea dodo na obon so onya odidi ye aduane to ne yemu ano okọ metu ase ya onya yade na odidi ya asem yes when did nsu a ase ni busua na produce doctor be hu amewe ya beje yade Amen Scientific Herbal and Alternative Medical Hospital say branches ne doso ne moment kran ha de ye odome CFC flat ne nchen wo eco trained ade no so hwa ha obehu Amen Scientific ho saa nso na akọ sprinters mpatam wa ye Lashibi Klagon no ye ne eye Goy filling station no e di hwe ani mu ye ben ahyama na bridge ne pa obi aso betima frɛ ye numbers yi na waba isan say osa no ya koye yare bia etieti omanfo pa ebi de ekura da ne kwankro de friend refractory ulcer no ono de no ulcer no ontene ne ho no maduro yi ontene ne ho hwe na didi yi ene spices yi so de ani nkosua beans milk ni ade ti da bia enfra magina ne yam carbonated drinks nsa obia no abete obehu da bia enfra magina ne yam yes ebi so cigarette ni ade was smoky ama sa na unse enfra ma no ebi fa airway ne ebi timi yam ne bi so nti yebasa no so koma from magina yam the H pylori mo ni bi omu ebe mamu atukuro sisi a obi so nsaden alcohol ene 42% 40% ni ade no onom da bia ne o me se na kan se wonya ade no na ekọ ne yam
nsa no wa onya ade sa da bi minum bi kra da onom sa da da bi minim nom enti de e ka che omanfo ne se e wo se ye hwe ehu yie ye hwe edidi yie ye hwe asetena yie onim se stress overload krampo etimi predispose you to sa na me ya ye ka ho asemi nti edidie no ne asetena na anko yie a obi enya ulcer ana gastritis o sorry ana de ye fasting se ko ba ne sa de nyame ambo a ekuro no obo nse nkoda ubewukra sa ko bonsam jam yem from number be ka ne se obi anfrɛ Amen Scientific e wa ahomatrofo yi so na ayemboa yare bia ulcer ne de keka ho nyina number is 0244 227192 0244 227192 020 722 9505 020 722 9505 afei 0245 275 254 0245 275 254 ne kan Ghana fo nyina se egusu wo Ghana fa ho de ebusumi mu to bia momode mpie emra Amen Scientific no no so emeje na pomudi ho fa ho de Amen Scientific Herbal and Alternative Medical Hospital allow Shafi Nyankopon ene yaresafo Dr. Osewusu ebedase sano pa so je brebe kan ho go for say next week ebesa a share obim na ya atwe enkomoti Amen Scientific Herbal and Alternative Hospital and I'm to say no more atwe enkom Dr. Osewusu ene ba na no pay ebe kan o me mo so na sister Sand be a guy e dey ahụ sɛ page me de abeto so e de amameka sɛ sikos yes sikos ka kan hu twa *281# *281# select option 4 na etwa gumu sa